Adruso no Ghana month mu ya fatu ye ho so ya ye cheche kwane ya ba hodo ye buni ye na afi ya kire matro se be ya wo ka wonka enchia no nene de deja wo no eye brofra ede na badase ni nkire mu ene sei na eja brefa age brachi mu sei Mpeni se brofra ede na abaa edase na brofre eduaba sara nso na anka ana akutuo eduaba paya eduaba na saa nuaba hodo amabobo soe no ubeduru ase no be na nkontima egugu ase no na ekire wo se eye nia nipa bi abeti bi edi ayede ede ama no ni ntino na saa nkontima na mporiba no egugu ase na sade ebu bene se brofra ede na ba edase sanse ebia na oni ni hu se brofra na bre no na okotwa aba na beteye na wotiwie ye no hu se se wode aba no esie baabi ana eto dua na se na kina oba na ebia bere a na wonsan kotwa aba foforo ana dua foforo na ode aba beto eti no ni bu ni be se brofra ede na ba edase yede ba abrabo mu nso a yemfa ne se ye wo papa bi a oya basiriwa oye oyodefo se be osika okọ no ho na hia na okọ de bosia okọ pa bibia akọ tutwa ho a okọ ya oso ne beje ne fa ko tutwa ho unya na wode aba o beje ne fa ko tutwa ho unya na wode aba enti so bi ehia bibia oso me ko adjustment ho adam so me ko pa bosia na me de akotutwa me ho oso adjustment so de ekọ no be ma na sanso de wo no wa ye brofra ede na ba edase enu nti ukwa odebema edi sade yebu be no yebu be me esi asem so nti se ebi ya no bi wa adwuma bi na wo padwuma ni bi aye na wo hwe a osi ye me kwa aye so wo rekọ na ebi ya na otia ye na yemfa ne so no aye bofre a ede yebu ne ba na ya chense ye jasumesi de ye nhia no a enka ye kura nka ya teato sanse ono aye brofikase a ba adase a ye nyina ye kwa ye nya adwuma